twetwe ya so kakra afa baabi wa afa baabi wa efiri oba no afa baabi wa ha unso baabi wa kwa wade a wonfa buo ne ne die mabusua obubema abusua so mo ya tantade enso oba kwa wade a tete no kwa wade a enye bema ne kwa na akwa no wo ne fiefuo ni na nenso ne ma ba wo ye wale a yenim se bema nko a nya bema ne de wo nwa no onua maam no maame ne nabusua na awale wo mo na wo som wo mo so kwa wale ne mo mo kwa wale ne ma wo mo ankwa ma bema no Asu ne ye kwa wade a ye kuru nko a ne wa no kwa ne ebu no wo ene de to so mienu wo ba no so wanya ade fa be oba no wanya ade kire se hwe unseme ne wo kasa mesese wo bu ma akwase a onyame tua wo ka nokore na wo kuru wo di bresei na kwatra wiase fa na ani na anukure kum sunsum to ba ne ka ho be na be ma na wu eno timi di adwenjwen to be ma so to be ma ne so be se wogumani mu ase Matiase ha ana monyum anyuntu a motuyi yetimbe fa anyuntu a motuyi yetimbe fa mu kodi baabi busumi nsia mfie mienu no mo bonyum no mo di piskaba etisa wo free de open akofa no na wale wonim se na dwuma so nie etisa wo woni obi tonyuma wontimi nka nkyere nse woni obi ntonyum ntu so na diska na eba anyuntu de diskaba ama onye bi towe adwade die eno bi na wiase fa na hu kunu na se na wu kunu kura sabio se na mpra ne ti wa kura no a keni kwa so de ko ma wiase fa na be na atra so eti wade de oba no ko ma no nye kuna no oye kuna na nye ye na se ye wo kan se ye jana wade ne se mpu de meka no se bi ofo na nkotena radio so na wo gogu na nimu ase a nka ba ma bi anka otewo ka busuan da so yes ekura ne kakra woni nkotena nkrofo no hwe nipa no a ebi na meka da LUMBA de no nipa no ka se so mu a wo atim bo na wuto asemasie woni nansa no wawu sama e be ka kire wo ana oba no kura no fe baabi wo so a nka ahyase na be ma no yale kura woni be ma no busua won ntawantawa no ka kodwatoa na pom acha ma mu dibem se de ma yem bia no be pom acha mfa ncheme nkohwe ma de ade na nipa ya je no be ya do ka se me pa acha wa na twa bibia o so di kokromoti kwa de sotro de ja kwan na ye refer to sa case no we see want na we die ye nimu komoka on say oba no na do na e ka ne say o pere say obenya ni kunu ho kwan akohwe no yade eno sa na kwan na ye omoye ma no eno sa na ye radio so anya tv so na ese okotena ante na no koso na wade agu ana akwawale foforo ina na kansemu nye ho na wo sen ka wode kokora dabi kodwato papa gina wa hina ni mo nyam wa kodwato se kopa mikuru mo nuama cha ma me na ja mikuru yale me konkohwe ne yade na wukuru nya dibrese no sa na ko 30 bisu horo no tusu se ni na mabusu ni buafu no yeyi ni Matiase tisa busu yana se o mo mpre ma ne nya wa enya wafo a ne de o mojitu ne mojitum sa tusu se de na oba ne nye na se de sa ka chi be ma na wo ye kura no watena wa fe na wakwa kosun e dai aka chi be ma na yo de se kura no wawo ajapade na tiwa manka ho wo na amadea eji fa ne se wo de wo ne na wo hwe no ya betre Ghana afidie wo na se ye nya obi kura hwe no efe no wu ya Baaba wanum ne tiamra tebusuafo ne ka omudi ka na won say ade aye wo dia na uhu ni say ase ye chinchim won sa age afi na chinchim nsa ya ne ya wo so de kan ni bre ne wa tie awade ne ye kono enne me kire Ghana man na say awade ye kono
ye di buoma nsem no ne anuanom o kanetete eno bi wo se ma wade egu wo so de be ma ba ho no beda mempene ono ko ba ko mabre na wokọ na se be ma afradwuma bobeba wadwale abopa da hye na tin be ma afradwuma ba di amerika ko gina wo wagene na ade ye ne baage wo wie ye ko sansuo si na dwaye dwa no na wa mena duane de taru kuta na de abepa na no no wa beba no wa dampase na wa bie mu a be ma be na empese no ba no no beda so wa bre oba so me na kwa bontre so nipa no oba me ane na da bedu nti wo ba na ne ho Ghana fo wade no na wo pesa na wo kire ho do na say yenye sa yemfa nkomoden emma mmema obi ba me wo se wo pa ayi edro ko be ma me kire nti se de me kire wo ya eno ani aduro be cement ati ho ha wo ba akwa adwuma ba me wura ni waje ne bag akosi wo wasansu akodwa no wabone pada si atsira ne nku wodi neti ahye no wodi dia table so na adwane nsi so ebi sogu na no apepa we dey sompa o wia woni na tete wura me ba baba no awuro ho na adampa so atwen no wo twen no obedi 20 kura de fama no ukuru nko ba bi ada janu ne aduro na ade man aduro no zene de se mama wa cha aduro no so bia hu aduro no uye sawa wade be ka bom ukuru nko abontene na tin wo se de ye light wo nse pant wo koto na wo faniema wo koto na wo faniema asa wade ayira mate ase uye wo na be ma ni pia abontene na me de mabre na wo pena dodo na wo de opena na wo kire ho dodo be ma ne beko ajaw eti be kama Ghana men nati na obi amfa sa aduro no obi a wade be yeye sabonsam kura timo bonsan obetu ama wade na yeye ti na wukuru na mo da mo na sa wo wi akono nso se miamia ho tie mo munku yenye za na wasema uke ya kwa mo munku yenye kwa obi wa nipa na ye ma no so de se ase entome de gu asene be ma ne boso kura onko de yere ho ejize wo so ye bi wo fie a na ni aka fie ene se de ade bia sache se ya ade ne ko na akopa aduro se de ko ye ne kura nje kwa enne me se wo mfa sa Ghana fo ma munye sa ade no efiza sanche kefo no no moye ti wo yele wale ni bia wo fradwuma ba gene bag ofiti ana de meka sansuo si no fa ne kwa dwa wa twitwi sapo ene samna na dwala no wo bia be pa no ho asra no obapanyi no apone nya na de mayo asi edi apo oye na de pada bona moto abo be ma ho wo hye ne neti odidi na bia so agura na be pa woni to odidi nkomo asa wo be pa TV ho asa wo pra asa wo koto afa de wi obeba dem be koda o me wura mdi kan obeba na wo ba mu da o ebe ma ne guru mu onkwa abontre biem ne ne aka ofie ne ne aka fie wo ba hwanam de mabere ene sei na sa cheke de wo ba no won otimi o wo butu be ma no so bu atopa ntu susua styles wo susua ni emfanje ya de no mu ntina fie wo so de a personal empa empa do sa susom na wo ba ma etwi styles ni nyina yes nye banche da ho ebo bia abre da bia banche da ho sa pejabu sesam so pem na be ma me wura ye me na de be sei on ko be say nene we do kosua ne wo say yes ne mo wura ni na wubu ma no